Asobejani demadishia wo Asutifi South wo afumantemu ya Alhaji Collins Dauda wasi aban bra na ebeso Asante Tano Methodist Technical and Vocational School no asene ewo hwidiem sebeya mpuntuo betimi afane ntomapa efra Emrashibejani ujina mumu amanfo West Asutifi South ede to aban enim se Asante Tano Methodist Technical and Vocational School wo hwidiem no adesuafo ehia adan ya wobetene mu asua de ne senti aban emra emeboa wo mo emrashibedwani de sanse mu etudwa wo kosuku mu okobo apro na de awofo bi de to nanim ene se suku yi kwasha aban ase a ebeboa ama akade bi a ebema adesua ne adekere etimi atere no obehunu no wate ase yie asemo a ha wo mo kese ene se aban ebeso school no eno so bese medru nkran mene honorable dutum Minister of Education ebedi hu komosa afi ebebie na abanyaso school na timi aboama school no akwanim school kwananim a ebeboa mankura bebrebe nyansa anodwuma e wo ha omo anu wi oha nso omo kwa ya adwuma no mafa nkwala ne omo aye adwuma aboa manipa dodo anya adwuma aye wo important wane omamu nyina ofasa akonya ne sonso edito ahafumantemu swafo Asutifi South District Assembly ene kabi wonfo anim se onye de betimi bi ya sabe ya suku ni begina amomai ensanu djuma de ene yede hihire o man bia ensanu djuma se nipa e wo man wo ensanu djuma eya eboa ma aban akra ne ho to no because nye bribia na nipa e ko gina aban sa aban pa adwuma mame di sa technical vocation omodi abakrom hai ade wo se obia din ho jimbi assembly din ho jim regional minister din meme MP so me din ho jim ne nyina aboa ma school no eye kese